brew ne ekropon ntokwa obi si no eba ne saa no ukotena 𝐂𝐻𝐿-𝐸𝐾𝐫 so ya se ukoye brew hin so 𝐔𝐻𝐸 ti ufi ekropon na wabetena 𝐂𝐻𝐸 so na ese suma brew hin na ntokwa aba ekropon ne brew ntamode a akoye se gidi eni ho yewura gamanche kan no o se onyayanka gadangbe manmu nyina no tools e wo ho no one ye gadangbe no as a compulsory subject ebiru hanso yanka na sa net often Ghana ebi wo ho bono fuma ebi wo ho papemengma ebi wo ho putu ebi wo ho ti obi anso nka asesa asam ne nya no kware e yade a migedi te e no kware agwanfo ye doso papa a yen na yedi kan ba o manga ne. Now let me tell you why you should choose Safari Valley as your conference destination. Upon your arrival, you are introduced to your butler, who plans your itinerary. You don't need to make any phone calls. The only conference destination with so many activities all in the same premises. You don't have to travel to visit your tennis club, the gym, or the stables. They have it all. At my break, I'm able to practice my putting. The vegetation, the animals, the man-made canal you see here, and the fact that they used only electric vehicles here. This creates a serene environment. I'm told it's over 1,000 acres. My cabin here sits on 2 acres with a large terrace space overlooking my private swimming pool. Now this is royalty. They have their own farms, thousands of fruit trees. I can also have my lunch here at the waterfall. Quite a beautiful place you have yourself. Safari Valley Eco Resort, bringing you closer to nature. Oyo ba na se ofiche ko no ayede nkakra onya omanta untimi flow ya ene na mekanfo nana techi bites ena mekanfo de ama omo nso omo de ekwapim bites e de abadwa so pe bok purchase obetimi contact om numbers na wo screen asena memory fi se eye Okwapman Global omo be sponsors ne so na Okwapman Global se owo bebia na oye ekwapem ni nko ade contact om na omo ado to omo platforms omo boaboa che omo ni bie foundation bia ya wodo ho ewura mu a na wo amano no hanoma at least omo bebia Okwapman Global omo numbers nso ene wo ho no contact omo na ye wo A-Touch professional ono nso e wo UK omo numbers ne omo niam omo ye nyina enegu screen nase no na eye na 𝐾𝐻𝐿 Motors omo ton cars e wa Accra na mema we fi wo Ghana na pe car papa to dia na me recommend na 𝐾𝐻𝐿 Motors e de amount na in fact your sponsors ne doso so what tro BC awie na opese wo check BC results na and then am count for Mauli Ventures at the amount. Our numbers no screen national. Our numbers in the screen national. Almost say service with speed. Mauli Ventures. And I say where you SHS now person check the results now. And no more and you can come more. 𝐿𝐻𝐿 TV. Boss. Hi. Atiefo aye 𝐻𝐿 TV. Yo 𝐻𝐿 ebru. Midin ede amansan chiame ode hye bagudu ana ye wo himpon kesepa efi ewo ebru ekuapem ye be manana abodidin ni dibia ana fe ne inubadi ewo ebru nana akwaba eba ekuapem TV yeah yo ye kan se ohimpon kese a owo ebru dia na oji ahoho kwa me hine ku oto so abi miwura mebo mimu asema na mankasa de mideng de nana abuaji jaban oto so abi isa me na mete kwasi jaban akunwa so na mesanye ebru jase hine nana mpacho se wakase 𝐻𝐿 a pacho 𝐻𝐿 ni nyumadi ana fe na kunwa no etumi yo mede mobako abakwase mu kakra na abakwase me won se
ebiru kurom ha no gyase akonwa no ewo fibi a wɔfrɛ hɔ 𝐾𝐻𝐿 fi na ɛhɔ na sɛ wosi sɛ wɔn hene a na wɔde wakɔma ebiru hene sɛ wo na wɔde ne brɛ no sɛ ebiru gyase hene na ɛne akyi no akɔsuae akyerɛ ebiru hene sɛ gyase hene nti no ne edi kan no maka sɛ me na mete 𝐾𝐻𝐿-𝐺𝐵 so na ɛno ɛnam saa sunti na meyɛ ebiru gyase hene na yɛka sɛ gyase hene a gyase hene yɛ ahemfi asomfo nyinaa wɔ mpanyin meka sɛ ahemfi asomfo a sɛbe na menka ebi a wɔn a wɔhwɛ hɔ kɛkɛ na mmom obiara na n'ahene ku ɛyɛ ebiru hene wasi ne sɛ ne hene wasi ne sɛ ɔhene wɔ ebiru kurom no na woyɛ ɔsomfo woyi kronti ne akwamu fi hɔ a ɛyɛ mankrado ɛne akwamu fi hɔ a yɛn a yɛn aka nyinaa no yɛsom wɔ ebiru ahemfi nti yɛn a yɛsom wɔ ebiru ahemfi nyinaa no megya ase me ne wɔn panyin nti gyase hene adwuma ne sɛ ɔbɛhwɛ ebiru hene ahemfi so na dwumadi biara a ɛyɛ sɛ ahemfo a ɛhyɛ n'ase no wɔyɛ no ɔno watoto saa nneɛma no nyinaa na wayɛ na ahemfi hɔ nso agyina nana mepakyɛw wokasa wokae sɛ woyɛ the third mepakyɛw ahemfo edi kan ɛbae wɔn din ɛne wɔn nnwumayɛ nea wobɛto yi yo abakwasɛm mu no 𝐾𝐻𝐿-𝐺𝐵 no ɛyɛ ɔbea bi na ɔde fi akwam na ɔde baa ebiru ha na ɔbɔ n'atenase wɔ ebiru ha nti ne babarima a ɔwoo no no a wɔfrɛ no 𝐾𝐻𝐿 ɛna obedi saa akonwa no so hene kan na ebinom aba akɔ na ɔbaako de ɔhene ɛsante ɔhene ɛsante ne mɛka sɛ the last ɔhene a ɔtena akonwa no so a owu akonwa no so ɔhene ɛsante kɔ akura no na ɛfei ɔhene afɛrebɛmpo nso bɛdi gyase hene na yɛn abusua a edi gyase hene no anaasɛ 𝐾𝐻𝐿-𝐺𝐵 abusua no abusua no mu fa bi kɔpue akuropɔn a ɛhɔ na wɔn de wɔte na saa bere no ɔyɛ ɔhene afɛrebɛmpo no na ɔno ka yɛn nuanom a ofi akuropɔn no ho na obedi hene no saa bere no mu a nso na ebiru ne akuropɔn ntɔkwaw bi nsii no ɛbaa no saa no sɛ wokɔtena 𝐾𝐻𝐿-𝐺𝐵 so a na ɛsɛ wokɔyɛ ebiru hene nso gyase hene nti sɛ wofi akuropɔn na wabɛtena 𝐾𝐻𝐿-𝐺𝐵 so na ɛsɛ sɛ wosom ebiru hene na ntɔkwa aba akuropɔn ne ebiru ntam de a na akɔyɛ sɛ gyidi no ɛnni hɔ nti ɛbaa saa no ɛma abusua no nso fa dwene sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma ebiru hene nso anya 𝐾𝐻𝐿-𝐺𝐵 abusua mu gyidi na wanya obi a ɔbɛsom ne som pa no ɛno de
fi saa mmere no wɔbɛfa gyasehene no afi abiru ɛno nti na ɛma Nana Afɛrebɛmpo akyi no wɔbɛfa Nana Adujabaa Nana Adujabaa na ɛkyerɛ sɛ ɔno tɔ so abien ɔno na obɛdi gyasehene mfe bebree na America sɛ ɔda so te ase na ɛyɛ onyin ti na watu ne ho ade so a wɔyɛ amane ɔde hohoro ne ho na mebɛsii n'anim ansa na me nso ɛyɛ Abɔdegyabaa metɔ so abiɛsa na bɛtena saa akonnwa kɛse yi so. Nana abakwasɛm bi akyerɛ yɛn ɔsi once yɛne nipa a yɛdi kan ɛba bɛtena ɔman kronkron Ghana mu bra na wɔfrɛ no Gold Coast no pacho dɛn na wɔka fa ho saa na abakwasɛm ka ne na menyin nyinaso biara megye saa abakwasɛm no ho akyinye ɛfiri sɛ wokan abakwasɛm a nkuro ne bebree ɛyɛ fi anɛfo ɛbɛtifi atɔe ne apuei baabiara wɔwɔ hɔ bi obiara nso nkan se saa abakwasɛm no nyɛ nokware bebree gye tum wokɔ Northern Ghana ebi wɔ hɔ wokɔ Bono Fuma ebi wɔ hɔ woba Guapemengma ebi wɔ hɔ wokɔ Futu Fuma ebi wɔ hɔ nti obiara nso nka ase saa asɛm no nyɛ nokware nti ɛyɛ ade a megye di sɛ ɛyɛ nokware a guanfo yɛdɔɔso papaapa a yɛn na yɛdi kan ba ɔman Ghana mu na sɛnea aman nyinaa te no nipa bi kodu baabi a na wɔn abɔ apete oyi afa ha oyi afa ha oyi afa ha oyi afa ha nti na yɛabɔ apete na ebinom nso kasa koraa asesa na woka guanfo de a na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ nokware yɛn na yɛdi kan ba Ghana mu ɛyɛ saa bere no ɛyɛ Gold Coast no pacho sɛn na wosi fa saa asɛm yi ɛyɛ ade a ɛyɛ me ahohoahoa sɛ meyɛ guanni na abakwasɛm nso kyerɛ sɛ meka wɔn a anaasɛ masefo meka wɔn a wɔdi kan ba ɔman no mu na wɔ saa nte ase na ɛno ɛsɛ no nso hyɛ wo den sɛ woyɛ onipa titiriw na wohwehwɛ ɔman no nso ka nkɔ ɛfiri sɛ woka ɔman no ne fapem ho na woka ɔman no fapem ho de a na ɛsɛ sɛ woyɛ ne yɛfata woyɛ ne hia a ɛbɛma ɔman no ka nkɔ nso ayɛ ade a ɛhia wo nti woyɛ oguanni a anaasɛ wasefo yɛ guanfo a ɛsɛ sɛ woma w'ani gye ho na afei nea ɛbɛma ɔman no anya ka nkɔ no nso atumi ayɛ because guanfo ne ɔman no fapem ɛfiri sɛ guanfo ne ɔman no fapem nana ɛyi nyinaa mu no yɛrebisa sɛ mprempren dɛn na yɛnhwehwɛ mfi wo nkyɛn nea ɔrebɛyɛ de aboa abiru man ne yɛkuapɛman yo meda ase bere a nananom to nsa frɛ me me mpanyin to nsa frɛ me sɛ membɛdi abiru gyasehene no me so mu ɛfiri sɛ na ɔman no ɛho nsɛm na mɛkɔma so na mɛka sɛ ɛnyɛ bere a mebɛdi ɔhene nko na mefi ase yɛ abiru man ade mefi ase ba abiru man mu ha actively a meyɛ nneɛma wɔ kurom ha no meyɛ adwuma wɔ kurom ha bɛyɛ ebi a bɛyɛ mfidu
mfe awotwe akrombe akosi mfi dukura ansa na wɔkyere me sɛ ɔhene nti me bedi hene kura no ansa me ba bedi hene kura no na ebiri da ma akoma so na ade ba ko a ebiri ha ɛho hia me papa ne yɛn education yɛn mmɔfra no wɔn adesua efi sɛ ɔman biara mu no adesua na wɔde kɔkan mmɔfra no wɔn fapem a wɔbɛnya no na ɛma ɔman no nso kɔkan nti ebehia sɛ yɛbɛma mmɔfra no fapem bi a ɛyɛ den very good foundations na wonya saa fapem a ɛyɛ den na ɛno de baabi a wɔbɛfa biara baabi a wɔbɛkɔ akɔhyɛ biara no biribiara a wɔde bɛhyɛ wɔn nsa no wɔbɛtumi ayɛ ɛno nti no manigye anaasɛ ɛbɛyɛ manigye sɛ yɛn schools a yɛwɔ wɔ ha no at the nursery level at the kindergarten level yɛbɛhwɛ na yɛn asiesie hɔ yie na yɛtumi nso anya akyerɛkyerɛfo a wɔwɔ mmɔfra saa mmɔfra no wɔn adekyerɛ ho nimdeɛ ɛfiri sɛ nyɛ obiara na ɔtumi kyerɛ mmɔfra ade saa group no nursery kindergarten fo no nyɛ obiara na ɔbɛtumi akyerɛ wɔn ade wɔanya wɔn ho adegyew a ɛne nimdeɛ a wɔde kyerɛ wɔn ade a nea wɔbɛkyerɛ wɔn nyinaa no the target a wɔhwehwɛ anaasɛ nea wɔhwehwɛ fapem a wɔpɛ sɛ wɔde ma wɔn wobɛhwɛ no na wɔn anya saa fapem nti nea ɛda me kɔma so sesei ne sɛ yɛbɛhwɛ yɛn nursery schools yɛn kindergarten na yɛtumi asiesie nea ɛdi kan baabi a wɔtena esua ade wɔn classrooms na mmɔfra nso de ɛnam agoro so na wɔde sua ade nti nneɛma a wɔde di agoro ne ade nyinaa nso ɛbɛyɛ me fɛ ɛbɛyɛ m'anigye paa sɛ yɛbɛnya saa nneɛma no bi na mmɔfra no atumi asua ade yie wɔnam agoro so de asua ade wɔ the kind of environment a ɛsɛ sɛ wonya na wɔde sua ade wonya no pɛ na wonya good foundations nti ɛfɛ de otutu so a nea aka no na ayɛ mmerɛ wɔ kakra ama wɔn wɔde wɔn ho wɔde obi a baabi a ɔtena no wanya saa fapem papa no wɔde no kɔmpe obi a ɔno kɔɔ baabi a onya fapem a ɛyɛ den a wohu sɛ ɛyɛ na wɔn a wɔanya fapem papa no wɔn adesua no wɔbrɛ wɔ ansa na wɔn atumi gyina hɔ yie ba wɔn a wɔnya fapem papa no de ɛyɛ ɛnkyɛ na wɔatumi agyina yie nti ne yɛhia sisi a paa ne sɛ mmɔfra no yɛbɛma wɔn fapem papa aha ɛyɛ Akuapem TV din a megye so ɛyɛ amansa kyeame ɔde hyɛ ba budu yɛwɔ Facebook Twitter Instagram wobɛtumi asubscribe na wahyɛ subscribe na share na mepakyɛ wobɛdi mfie wobɛdi ade no mfie ahemu ɛna wowɔ yi yo asɛm papa no wabisa me no afie a yɛwɔ mu yi November na wakyerɛ me de tena 𝐾𝐤𝐿-𝐺𝐚𝐵 so no na manya mfidu wow mfidu pɛpɛɛpɛ November ɛbɛyɛ na manya mfidu nti nneɛma kakra wɔ a yɛbɛyɛ mepakyɛ den na yɛ expect sɛ ɛreba kwan a mefa so bɛdi hene no abakwasɛm a wɔakyi no yɛwɔ nna nafua abiesa bi a mɛka sɛ ɛno na ɛyɛ mahindi ma abakwasɛm na da ɛdi kan ne yɛ 29th November 29th November no ɛne da a wɔkyerɛ me nti saa 29th November no mpanyin ahyehyɛ sɛ yɛbɛyɛ ade bi a ɔfrɛ no public lecture na saa public lecture no dɛn ho asɛm na yɛrekɔka
ade baako a yehu ahenni mu ene kristosum ene se eye nipa bebree se we you kristoni a worintumi ni ohene menye yi ana se we you kristoni a worintumi nye ahemfi adwuma ana omemma adwuma menye yi sa semono ye pese ye yi fi nipa adwene ifi se nya no kware eno nti ye nya opanyin bi a wakwadre wo sa asem ni a wa ye ho research oye osofo oye basre fo sofo presby fo sofo me money din sesei na ono na sada no obewa bekasa akire yen efa kristosum ene ahenni twakan da ye ntem ene sania ye betumi aka ye ho abom de aboya oman no enye biru manko ya na mum Ghana man nyinara sania ahemfo ene Kristo asafo no betumi aka wo ho abom na saa nkabom no ene ntiase ne ba obia bu se meyo hene anase Kristofo no bu ahemfo se won so woka asafo no ho a na ahemfo no so hu se asafo no so je won tuma ni obetumi anya nkabom bi na wode aye bibi pa bi dia boya oman no saa asem no na wakasafo no beba begina so na wakasa kire Ghana man enu achi ne nso mankasa nso mekasa afa ahenni ene leadership ye ahemfo yi we have been called to leadership one friend say ye be ya kandifo nti okwan ben so na ye betumi ediyen hene na yaye akandifo pa wo be bia won afre yen no ye akandifo so na che say ya asomfo nti wo yo hene wo yo kandifo wo yo asomfo okwan ben so na betumi aye na edi enunyam abre kuro a won afre o say bedu hene wo so sa asem so men so megasa wo so nti sa anoni ne edikan 29th no that was being so ye da bia ya hwehwe se ye bekọ akoya adoi ama nipa bia ye fata na da etwato no so no ye no so ye bebo gwadata o kwasijaba ahemfi de akai ye nenanom na ye de akai ne a efi dua etwamu no so Yakopon atumi aya maye nti sada ne de ye betina mahemfi na ya bo gwadata wo ho ade chi nso ya Yakobo kwa kwa de rade ase sorry dem prepare no ye the details ne beba me je say de ba nso ya mbabo ayi na ya bo ho dawu bre no so ya ye bema maso ate no mabo yen abo ho dawu no na mpacho sa dwumadi nyina bekoso wo bi ben elikuru ben so nyina bekoso wo nkra we brew krom ha a brew krom yo gamanche ade atugwa se entity bia ne kaka ho ni nyina be yanka won fa nkran kasa ne yade fa nko nana wona ne ya adwene na wani beje se anka okre yen so yen kasa no ebe ye ne ya wode beko schools mu entity bia ho na wo kire na mofra no so rpk afi enu ati no yen niyama yomu ene sani ye betimi aboa niyama ano ne yewura gamanche ekan no osi onyayanka na gadangbe manmu nyina no schools e wo ho no won ye gadangbe no as a compulsory subject isusuya odiaba nipa biara ade ba ko a ema won dance ene won kasa inti se inkran man hene kasa on carbone na mi je di se
ewo nienti okasa if say ohun say won kasa no regira na eye say wo be kire nkran ene dan be kasa wo won patam ebiru hanso minya ya nkana sa nete nso minye ni say yen develop kasa no in the former you betumi a kire wo schools minim say ebiru bible ana okre bible krefe na worry chro but it may get to a stage ebia wo betumi a kire ni bibia in such a way so wo betumi a kire to say na wo kire twi ana wo kire brofo ana wo kire nkran no na meba nkraman hene de so ya meka ka ho say kasa wo hoi enye school dem pe na wo sua kasa in fact school dem de no mitimu say kakra bi kasa wo sua wo fie wo sua wo mpatem inti se wo kire school fo no nkran kasa no ba fie na wo fo ne kabrofo ya ana na wo fo ne katwi ya kasa no orenti ni yie yemu bebre ko school ni yesua French nso ye fi classroom pe ye ne obi anka bio ndi French ni nyina ayira sa na kasa suate miti hoi if ye biru me yokre ni meka okre if you say mi kurom kasa na bebia watetew me won nso no na won a me ni won ti fie nyina ma wofu nyina me nuanom nyina kasa ayeka intimate ni yie enkran kasa nso mesua enkran kasa if you say bebia na yete nso na yete nkranfu mu intime kankran me kankran so krani enso mensua wo school eno nti na America say school di ni ye say wo be kire wo schools enso momma yen ani nko ne ekoso wo yen patam ne yen fimu na yen kire mofra ne yen kurom kasa eya won wa say wo be fa bi kurom na wo be ka okre a kire obru ni ba na onti okre na wo reka no na wo ka twi eba ne den inti a wo fo no ye wa sedi say ye ma no ye ne won be ka ye nkrom kasa brofo ne de wo ko school a wo be kire wo oba fi a wo ne nka wo krom kasa inti me fua na nkraman hene asem no so nti ye nyina ye be ne sa na no nti no emeka ebriama ebrie bi ene pa boya na ne ekrea ene bi na aka efi ana kwa fobo so bo ebri so bo nkran so bo koforedua ono so bo abrochiri amoku esi bi na oba chifura ne ene ama nso nyesu tu se ene ama se twi ene ama monte esimi etomo ne bobo na ko ho a se ne pe de nka ene ebifura na ne bebu ebriama be bo mi site ni chumo etakose nso ni ne pe baba bene nkwe papa na nasi odaya se papa yebesre baby odi ngaduide Ebenezer na yerbisa wo adofo bi a opese wo tia won a okwan eda ho yo bechia mi wura eye ebru hene oje ahoho kwa mi hene ku otoso ebi ono na metene na nso me mana na jofa mana jo na mi nshira ne efe nso bechia mi wura manfe hene sabere man sasasreku ya meja madam fo nso chia ne papa efe mechia minia nso eye nanada ohene ode ne ho esare achia hene ni manajo
chia no papa chia me amabusua panyin busua panyin kwa metwum ono nti na mete kwasi jaba egwaso chia no mo anajo me namfo wonkra me nuanom nyinara ma wonyina ajo adamase Nana Mr. Ebisa na answer na me come question so na me can say your Facebook _𝐻𝐻𝐻 TV your Facebook Twitter Instagram and the kaka wonyina okoso a obehia _𝐻𝐻𝐻 TV wo so yempanyine Larry Owusu eti baby biara obefa no nsa ebeka eyen eni nyina gina mmabunu no so nia mede to aso ne se na afutu iben na de ma yen mmabuni eni _𝐻𝐻𝐻 aso me na me ka keremprai ani ebiene omani ene na mbomodin ne atokwe to mo na ba omo kitete kwose se obusku kasi wete kwose ona kasi isimi bu asokwe oke kasi isimi yakose ona GB akose ama hu ese bebere omo na ekura to be hu ete otokopotin akwete omo na ba na ne dio how ne enitenko sahuba omangni mo na mmabun ni bi na sabe brabi a worebo no na hawo ani nti na me di kan ise bibiara obiara ye no wanhwe so no nye adesua na usua ni yie usua adwuma wo bi ho usua ni yie nya abotare na nya ahobrase na fa sua adwuma se gwana udi usua du gwana yie asa so bia hwehwe brebi ye eya metate so beka so ne enumudi abena boye ne eni benye esimi bwe enso asem ne se sabe wan ton wo yare ya unya ho edru sa wonam kroma keke eka se mpanyin fo mmoawa ebe den no panyin na otini fi no wate ribi nso wo ha wo hyeda frɛ krofo mabum wo pese ebi a wo ma won mmoa wo kwan bi so no won pa adwumaden bibiri nya ya nkada na ya ne se wo ma won sika nso won fasa mobra se wo mene wone benya wo wi a no china wo yeso ne obo obra kwose a ebo se obesimi etabu ele no nye adwene ako ete edi enye sika ne edi sika anko nso yokpre asokwe asem obu sika de asem onya nkwe a ade nkwe yokpre be de asem onya oni jipe ni America ne say odefo ne nia onya sika odi bisi enye nia onya sika odi ni nyinara nti efutu ba ko nso amedre na mamu se waya adwuma na onya sika on fa bi nsie ojontofo bi tu nyomi o se bantima kwasi buachi onya sika ya atọ ase se futu na medema ebiru babum na ne akwa mu babum na ese ya wonya sika onto omo ase na onfa bi si bantima kwasi buachi wonya sika ayasie bi inini nyina _𝐻𝐻𝐻 TV you send them the kaka na YouTube Facebook Instagram baby biara wo hwehwe yen no wonsa beka yen send na nabobo odin ne yen so abrochiri man mu baby bia dingene ya ba kope odeheba budu yewo nana jaba abwaji jaba the third ifi na ono eno ne ngadi nkomoyi momoden se obe subscribe na wa share na unua anya tell a friend to tell a friend na yanko yen ni momra sene na kan no baby biara wo a wo yo okuapini ba se wo fie biru
bra na fa wo so mwa ebeboa na ma okerman enkoso yewra Larry owusu ba bia wo bia ye chia wo ene yereda na nase ne ya kire ne si da biara obehia ye mwa no onto nsafre ye pon na bue na ye nso bibihia ye a ye beba na ase na yaba ababetie nana wonkwa so woni wonkuwa ene woman nyame nhira mu nyina 𝐻𝐻𝐻 TV, bepauso, hein.